akyerɛ aman Nanso Awurade Adeɛ ɛnnyɛ no Adeɛ asɛi no ɛno na ɔfa yɛniyɛ Nipa bi tetesɛ yɛn no mo Hwɛne Awurade ayɛ yɛn Saa adeɛ a wɔyɛ bia'a Naka kɔbisa mase Dɛ baabia me firi Awurade adom arakwa Ayeyie nka udinda Suko kɔbisa yɛsepa Na ɔwura baabia yɛfiri a Awurade ayeyie bi Awurade wosɛ n'ase wosa ayeyie wosɛ n'ase wosa ayeyie Mamtu ayɛnkɔ Anka Me so me ne wan Sami so ne onyo Midi ni wa adansepa akyerɛ aman Nanso Awurade Adeɛ ɛnnyɛ no Adeɛ asɛi no ɛno na ɔfa yɛniyɛ Nipa bi tetesɛ yɛn no mo Hwɛne Awurade ayɛ yɛn Saa adeɛ a wɔyɛ bia'a Nanka kɔbisa mase Dɛ baabia me firi Awurade adom arakwa Ayeyie nka udinda Nyina'a yɛntoɛ Asubonten asɛduru ɛbɛbra Nahaban repo mmerɛ nyina'a asɛduru sutɔbrɛ soa na yɛfrɔ Nahaban repo Ɔmenyɛ sɛ Yɛsi Asubonten Asɛduru ɛbɛbra Nahaban repo mmerɛ nyina'a asɛduru sutɔbrɛ soa na yɛfrɔ Nahaban repo Na braku bayira na ngore no Wine onyan bebre na ombakwa didia na braku bayira na ngore no Ubejani akane ho akore ba kuno na so hu ne nsuwa ani gini usni wonyina Ni ana metia ne ware Auswama ya bere me E mama tamfusi wontrasi Sene radi wo mafa Wamenye se Yesi Asubonten Asɛduru ɛbɛbra Nahaban repo mmerɛ nyina'a asɛduru sutɔbrɛ soa na yɛfrɔ Nahaban repo Mayra menena miasia isi obiara ni on obrabia mi o mubio Besona Mayra menena miasia isi obiara ni on obrabia mi o mubio na we na dakrubi Damascus fam na yere monti meniswo enunti miriasi sene radino a odimi kenwenko no sami nkoto ni unyo ehye ni die ni monyam enunti ni amesra ni se
Kaonya me say, yes, yes, one thing, Nahaban repo. Mami say, yes, yes, one thing, aduru, Nahaban repo. Mmerɛ nyina'a asɛi for breastwa na yɛfrɔ Nahaban repo Mamiya sɛ yɛsi asubonten asɛduru Nahaban repo mmerɛ nyina'a asɛi for breastwa na yɛfrɔ Nahaban repo Anka Me sumene wai Samitu ne unyum Midini adansepa Akyerɛ aman Nanso Awurade Adeɛ ɛnnyɛ no Adeɛ asɛi no Ɛno na ɔfa ɛnnyɛ Nipa bi tetesɛ yɛn no mo Kani Awurade Ayeyie Sadeɛ wɔyɛ bia'a Naka kɔbisa masi baabia me firi Awurade adom arakwa Ayeyie nka udinda kɔbisa asɛpa na ɔyɛ baabia yɛfiri Awurade Ayeyie bi Awurade wosɛ nase wosa Ayeyie wosɛ nase wosa Ayeyie mamtu ayɛnkɔ Anka Me sumene wai Samitu ne unyum Midini adansepa Akyerɛ aman Nanso Awurade Adeɛ ɛnnyɛ no Adeɛ asɛi no Ɛno na ɔfa ɛnnyɛ Nipa bi tetesɛ yɛn no mo Kani Awurade Ayeyie Sadeɛ wɔyɛ bia'a Naka kɔbisa masi baabia me firi Awurade adom arakwa Ayeyie nka udinda nyina'a yɛntoɛ Mamiya sɛ yɛsi asubonten asɛduru Nahaban repo mmerɛ nyina'a asɛi for breastwa na yɛfrɔ Nahaban repo Mamiya sɛ yɛsi asubonten asɛduru Nahaban repo mmerɛ nyina'a asɛi for breastwa na yɛfrɔ Nahaban repo Hwan ne onwan bebree Na umbekɔ adidia Na baako bɛyera Na unkɔwerɛ no Hwan ne onwan bebree Na umbekɔ adidia Na baako pɛ bɛyera Na unkɔwerɛ no Ubegya ne aka ne hɔ Akɔwerɛ baako no Naso hu ne nso a Ɛnigye ne ho sene wɔn nyinaa Nea na metia ne ware Awosoma ma yɛbɛwerɛ me Ɛmama tamfo si wɔn trase Sɛ na Awurade wɔn mafa Mamiya sɛ
Yes, asubontene, asuduru ebebra, aban repo, mmerɛ nyina'a, asuduru sutabreswa, na ye from, aban repo, aban repo. Mayra, menena miasia, isi obia ni o, obrabia mi o mubio. Besona Mayra, menena miasia, isi obia ni o, obrabia mi o mubio. Na we na da prubi, Damascus fam. Na yere monti meniswo enunti miriasi senera dinoa odimi kenwenko no sami nkoto ne unyo ense didie ni monyam enunti ni amesa ne se ka onya mese yes asubontene na ba enrimpo ominya se asubontene, asuduru ebebra, aban repo, mmerɛ nyina'a, asuduru sutabreswa.